Now Asofoɔ etumi boa wo Nkurasefoɔ nyinaa no. Instead so be motivate one be choro won so yɛ. Wa boa wan no so obi enkum ne tamfo. Ofie na wa target nipa nso e wo ofie. O wa ha. Ani o. Tabidia na nemu nya fe kakra won ye number 1. And na muguru asɔre dem. Sɔhwɛ no ne den. Nya no na ehia nyame nipa so wo kyerɛw. Sa. So oboa wo na ɔhyɛ wo den. Na wonya hotosoɔ. Na wonya nidasoɔ. Yes. Na wonya abrɛhyɛm. Jesus. No. What says social menchro? Namo, Yamia be many, what mammy to me. Yeah. May a home, me free me soon sumo crop. Amen. Amen. Master man, person, me catch a wedding. Wow, one war. My bontoya. Amen. Prophet Adum Kyei-duah, me be say me truthful. Shut up, you. Shut up. I want to see. Tibon goso be no. Hey. Na da won yanti tie ofie kura dinga ba be kasa rough say. Wo bia me na kasa ma kire papa Adum Kyei-duah, the voice of God. Na wo utiri wan ese media. Won say wo wie no. Wo bo obi abaso e kamfo obi. Enye wanwa so mu nyina ye Christian council fo nsofo nketoa. Enye de bo wachinie. Bakuro obo wachi onum jot onum wi se waje atum se wo Yesu obo wachi ndi wo bompa ye kwara hwe nanim ana wo wi ababedi papa Adum Kyei-duah atem the council of royals aw mo Philadelphia mu de mo mankwasiafo emu bi ba ko pe enkoda prison okotwa be 4 years Kwasa asem obeka ye nyina ye nkwasi asem nko throughout. We dey ko video no waka ye asem akokula o. Nkwasi asem nko a. Ana wo fro ho dey prophet dey. Awurade. Aseba akwa papa Adum Kyei-duah beka ye. Aye Kristofo adwene mu he. We mpo dey ngai onye Kristo ni bia keke wo fre na ho prophet. Aye mo adwene mu he. We kura ma mu nu se mu Kristo so mu kura nya CP. Mu nti Kristo so no ase. Mu nti Kristo kura mpo ase. Na papa Adum Kyei-duah statement na o meki ye no. Na mo ka se ya agoro. No kwasem pa ndi se momonti ase a afei na mommra Sunday school ni enkyerɛkyerɛ mo se obeye odifo a wano kasa so ne memye hu Christ etira mumu antumi amfa Yesu na mo bra bia o man Ghana mu ɛna mo de ye mahu we ayese no saa na agye mo nsam enti Nyankopɔn wo soro wayi de wo bere ne ho ase de onim kasa de onim se o man message obetumi deliver na wo de ahye ne nsa agye ta John Dwani man Mahama the president-elect, a few way, your Jumaye, 1 year you may be 2 floor. O Casama Yanko be crampuna, Sakas a fake as a time when Yankopon went ye. O say, no, I sang, O Casama, one of Tragana police. Now, from prophet David, the better one to be money, Ghana president, to be money Ghana police, to be money Ghana paying for. 1 year so idea, did your food and never Christum, and did yet time, and I'll say, Yankopon Bay and then so mount. One was fee tantan we and a person wine and the environment na jumano. Dear Tina, now one pretty, no one on quatra, no one on quatrana some bed do we are. No, I say, oh, canocole. Nakas in Yankopon, song was yasem so. No, as a Bible crack as I was some young was yasema, no, I say, co. Bosomona, na son yeso, now got cheddar said Busumi, we are quasia. I want now what the Bobby and the shoot. I hold him up. The attempt no met to go to me and Yankopon be say ya say me baby were Jimmy Ruff. Woman go to Philadelphia. Yes, yeah, but Yahweh, catch it almost say. Omo ye de kura enkosi aga. Mo de efa suro, mo de efa fomo enkosi aga ye won sasabros. Wo de onsaka ya enyeyi nyame wota ayechi. Yembetua eye video na etwagu so na aya wasem bia ya de bia meka wo meka safidi ezu se yemfa ne se papa Stephen Adum Kyei-duah sebi onye sofo enempo woni ne nya adwene wo ne nyam dwuma na odi no nti meka ne se woye obi ni papa ena osan so ye obi ne wofa ena osan so ye obi ne yire ana obi ne kunu sorry nti senke woni ne nya adwene ena ne miracles na o ye nimponu se fane se wo no woni ne adwinti wonjindi enya no kura edie tumi ena akonya bai na wo ho ma wo se sebi wo gina wo kasa fidie so na wo di papa no natam hwe
mamu nya madwene say be yen content bi in a ye create ye dia pay views da bi aya masema meka na meka kyerɛw na yakoto video no so na wankasa tie asɛm na wɔka no fa ne sɛ miracle no nyɛ no kora ɛyɛ fake ɔno obi na ahyehyɛ ho nanso asɛm na wɔka no sɛ bi nti ɛntɔso mu a sɛ wo yare na yɛ ka kyerɛ wo sɛ komusieyɛ kodwale anado 12 o'clock sɛ bi emusieyɛ ɛhɔ yɛ drugstore ana ɛhɔ yɛ paibɔbia papa baa no waka kyerɛ sɛ ma wɔbu ntɔ yem ɛyɛ hyew na abegyina wo yem a ɛno nti awoɔ na besie biara sɛ ɛhyew na wo yem a la lala ayi lala sɛ awoɔ betumi abɛtɔ wo yem ana ɛba betumi atɔ wo yem sɛ besie ne yɛfum bɛyɛ hyew a it is only during the 9 month na abofra ne ba no ɛna wo yem bɛyɛ hyew menya doctor but I have that experience because my worry I know how it is. Edu saa 9 months na besia no ho dopa besia no ho yɛ hyepa sɛ bisa wo ne yɛ awade die kura bo se sebi na yado anampa de ne ba no mu yɛ hyew ne de ntia mu yɛ hyew no ma me kyerɛw the reason emu ayɛ hyew no edu time a wɔsa abofra no pie nti bo se emu na ayɛ hyew no ebie na yɛ ase emu bie besia bia sa no ho yɛ hyew na yɛ ase bie kye de ɔyare anaasɛ sebi ɔyare bi wɔ no nipadua no na onfa yefunu na ne tam no nso yi no na se na ya hye dia eno na abofra no intumi emeto yefunu no because ono na have sex a brofo podi sebi mintu sebi na me kan no fantima na ka wo se metu sebi ono na have sex na tie ene se wo nso gugu oba no nase a ehye wo no bekum emu yi no e friend say nkosua no ntumi ntoa ba papa bai eno obi a wanko school na onye doctor na oye friend Kyei-duah edi ni nyansa ka kyerɛ so ɛyɛ hyew na begyina yefo no da biara me di adanse a kyerɛ wo sɛ me ko school ne friend Kyei-duah me de me mfere akosoma international school ya pamo me ma bowa ma me ametumete metihwa no Yes. oh aha me wiyama afena ya wanwa Sanity. ya 25 na our class meet us 28 abroso Sanity. and amonsha me no and me chere Amen. oh aha And you. praise the Lord. Hallelujah. Me the condemn article ma wo for that on that ɔno yesu mogya ɛyɛ nyankopɔn na bɔde animu bi na wamma nipa no bi mu nyansa sɛ yɛmfa nyɛ no bayɛ na yɛnom wɔ ne din mu ayaresa bɛba Ghana ni ti wɔ yi a ɔse ɛyɛ tigare Ghana ni ti wɔ yi a ɔse ɛyɛ okot Ghana ni ti sa bi nyansa sɛ bi emu da hɔ a ebibifoɔ adu baabi a mo ma me di mu ho yaw enti sɛ papa yi koye buroyi a nkama na nke yasoa no oburoyi fita ba ye movie keke ye magidi sɛ ɔno ne Yesu a nti ekoto ne calendar babobɔ dem mankofuo manyamo tem papa ba yi oyɛ Ghana ni bibini a onyankopɔn nam no so yɛn so ye bremu sɛ ɔmma nyamesom papa nyamesom a mu da hɔ na yɛ me yɛ sɛ Ghana ni hunu ade a ya ohunu na mo ye tumfuturo gu nani ma ɛtɛ mesi nani so a ye tia mano no still no or pre challenge na no ye papa ye brother Daniel Owusu Esiama ye mu bi tie ye tie wano kasa imiri bi etwemu e wo Sky FM takorade na enne minim se nyamedwuma no na se wa bre wo mu enne wasa bi no kasa fidie so ka kire yen ya ye betie omiri bi etwemu a ye nya gidie e wo ye mu a ya kora ne saa bepeme na papa so Steven adumtwedia ba wa beto ye gidie mu aka ho no ene wo ka kire se nyankopɔn tumi nya miracle biabiem e what as far as we so sofo dan Owusu Esiama me do wo ya so nkuta me namesake na enso wunji wo nyankopɔn mu se nyankopɔn tumi nam na wa kwa so e ye nsankyinani na na no me be post video bi a na brantie bi abeka no me kasa video na sese comment bi se na comment o kan me tumi repeat kra me kasa video so hwɛ odofo enye dede bi ne yeyo na wiase
ni papa ho ne ho ye na damasem ye meka until the I mean meka computer ma me di bewu me si ni papa na wo ankasa hwe wabra ba wo bonu se ni wo behie ni papa ntema enka bi enka ko onim da so ma de tian Burkina ene aye Burkina obi a press obokọ ewiase ni atwa nani akohwe Burkina no eye di ntia ni papa eye ni papa Nyankopon nam eye Ibrahim Traore so ene ne nukredie ene omo obetwahia no so nukredie omu di ama branti ne ko mokunu dadaada hwe ne bodyguard no ye man $5 million $5 million and the man in the bodyguard is onkunu. But because of amnesty, because of justice, because of a friend say pay no credit truth within the Kuraman the master no. The master say bribe say be kumina wa discano no wa mukumu dia skaramunko chendi wasanswa dia mo ekoye emu bi before Ghana fo ya nkenkwasi asem na ke etumi akokra eye electricity ho nyoma yemfem babua na oman no edum so ne nyoma ekoso ne ntwa ne nipa dasenya se etwa no ho na mo ye de sa we bu oman ye de santitie ne sa sutantan we de bu oman ye wia ne yakodan bemfo se bemfo na ye Ghana ye wia ne ye dan tigalemo ye wia ne ye dan na nye jimie na ye ya ye tumi kakra hwe aya na obi mo bo mi akra na me kan na me bo na Akufo-Addo na me bo no sombo na ensu na mo twahia ne hunia ye nipa bonefo eni Nkurasefoɔ Mompo my Ghana yes some ministers na mo twahia His Excellency John Dramani Mahama no or some we very careful ada na mugum ho ni mase o ma bibi man ye Nyankopon yi ni papa mama mu hunu sa na mo de His Excellency John Dramani Mahama mo si wakosi dan en confirm tutu akobakina no sem pipi mo ko dadwe na ho mo hunu se da bi nsem hunu na mudi Captain Smart ka ho o betre radio so tufutrogu Ghana fo ni se Mahama ti say ni ekoto abama na Akufo-Addo obae no so ode ne cathedral sem o kofufa so Christian council no mo o beye Canton Cross ebedu biase afi mebru no ene youth no ene tememfo no se asofo no mo die no kra ya kohwifo krase ministers no ena we ya matem ho we ya ma resign fi board no Nkurasefoɔ asofo no mo ye kan na mo si yedi atem me makato se aboa ne kwase akora ye manudru na mo ye Nkurasefoɔ ye tiga na mu asofo no mo twa o man ni mo hia mo ntumi anko benkro mu se ye ngi sika enke asofo ensole mani sika ye gigi na mo mudi bie school mo san so gi school fees no mudi bie companies anke ba na anke Ghana ikra behwe Ghana nsore ye twa ye ho hia akora betimi creative factories creative business mudia na child planting Papa Stephen Adum dia ba look at the youngsters and papa so se bi ma no omosa koma no ne no kredie na mo hunu no kra mo hunu na mo so tia obi a obo no modin onnam na no kasa so enne enuanom ayaka ene eko ene ntokwa ene nsem hunu a na ekoso no enne munya kabom kogambaga na kogambaga a Christian council for mo ti ho emi benya bia ye friend Gambaga witches camp or Christian for a Christopher ene Nkurasefoɔ mompa de pantin de bia Nyankopon yi ni papa mama na mo ka ho ene mo tena mo ye hwan ni kum Kwame Nkrumah de na ho mete o odi ko wu obi ne krom ene Nkurasefoɔ ene Papa Stephen Adum twede na nam no kasa so kan Nkurase sem abusua mam fam sia ne atwa video no so na bomodin say wo so do ni bedi akire na o my Ghana so etimi afa ne temperature sometimes na say ya nkura ya no kasa mu a ahwe bebi ya de befa na aya na onye papa because Ghana mpinifo mu ye Nkurasefoɔ mu ya kohwifo mo mpa ne kure hwe papa ni mo de wo se me se Papa Stephen Adum twede ya so wonye sofo ene so wonye odifo ene wonye obi ya mpa se bi owo ko yire se bi owomba se bi owo ebusuafo na wo better kasa videos no wudi na chem small boy like you woni enso ade woni poche se ayi ye kan na mo se mo ye di atem ade na mugum ho anim asesa Ghana sofo no mo nti papa nti se bi na no kasa wo ken nti anima mutie tinti asema mutie asema si wa. Africa is the richest continent. Africa is better than all the continents. Good weather. Look at our soil. You throw maize outside right now, give it 3 days, it will germinate. You can't get that over there. Our weather is good, but they say we are poor. Isn't it an irony? We are not poor. The whole Africa must wake up, and the church must speak.
If our numbers are correct, America is 63% Christianity. I don't know what Christianity is that. I don't know. But the Christianity that I came to learn from Jesus doesn't do that. You can't look your brother in the face and look down upon him. Blacks are considered slaves. Our forefathers were taken to go and what? Work on their lands. What kind of Christianity is that? And you are still doing it. Now they are not here to enslave us. They have come in the form of big organizations. Those who are drilling our gold. Those in the oil industry. Look at Tema here. All the industries in Kuma built, they have intentionally collapsed them. Look at how the boys have no work. The boys have no work. What do? They are playing pool table, or they are playing cha-cha, or they are playing betting. All those things. Useless things. Scamming. Why? Because the industries that are supposed to employ them, the white man has bribed the black leaders to spoil it. And the church is sitting down. No, I'm concerned about my soul. So, no, I can't. We have to speak the truth. Nkurasefoɔ Asofoɔ, mompa de pa. Tie yenti, gure munti. Tie wasun. Kyei wasun ne tie nsɛm na papa eka no. Sɛ asɛm na wɔka no enima. Yɛte Ghana ha ne yɛhwɛ han na yɛmo hyase atemdidi ɛnna yɛtumi di atamadi ayemfo no matam. Na Ghana yɛnwa ne sɛ na amen. Yesu so a yɛnyini ba no na wo enidie pa na enidie ɛsɛ fata. Utu kwan ko bia man so bia sɛ ne point out Ghana for Ghana they are very peaceful, they are very calm, they are very that, they are very this, they are very that. And ye Jimmy and social in the media no so. Ye the way to throw mine. Ye the same senior by time way to throw mine. Now uncle ye we are what would know say will be near you. Why near you? Now you said you will be an one obucha. Who said you will be an one obucha. If we are see better, or make no cross them throw. If we are see again social in social no. So one when ye no one pass and social bar with feeling the banasa answer boy free so be yo. Then so one casa who soon no bite and tire or the tatters for assassin so. Or of me like battles in the shade median never reach up for young Connie and Coty and Sama Papa Stephen Don't Kyei-duah it enormous in Bunny. Now so send me can be a moon in Pakra mekan was some Yakoti in Sama on so the Abituja. Now also for a bench there for a comment session ho na febra. Amen. And Yabeka Tafa Soshe Ehon. Say waka Soshe a. See anything. She Sedei Soshe se. So nashe se eyampa soshe se eye noa soshe se eye nokore soshe se eye papa soshe se edi mu soshe se enye noa. Amen. So she. Amen. Amen. Brofo can trials. Orderful. There was social bebre ne wo ho. Ebia ne de edeba. Se wo pe driver's license ya wane social. SSA what the social. Now utumi e pass ya. Now what the driving license no ama. O pe soja ya wane social. O pass ya no what the soja ta dia show. Yes. O pe fire service ya wane social. O pass ya no what the fire service at their show. O pe teacher ya wane social. O pass ya na ya yo wa chire fo. Amen. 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 Enunte no akwada ketewa kora no a sabe wonni mo hye no KG1 wo ye social
Emprensa. Sir. Wapase a eno ne ne KG2 a ekwan biema no so wokro. Amen. Amen. Kraswan ni akwada waya social emprensa kosi so be passe ansa watumi akokras 2. Social so be ya mame, so be ya papa, so be ya ba, so be ya nyonko, so be ya bofo, obeye somafo, obeye bribia. Order for papa bi. Amen. Amen. Me Adam. When say me come metamfo. Jesus. Amen. Monsha men soshe. Akwanya nipa bebrede me fa afaso. Anano yam plot to silia clear se see me come. Aya me soshe. Yes. Na what dia me no wasem. Ko baby. Yes. Amen. Again, someone and Nkurasefoɔ Ansesa nka nto me so. Yankyerɛ mu anka nsɛm de me de yɛ adwuma yi. Yeah. Me sɔhwɛ na wo de me no wa haw. Na sɔhwɛ no na ɛsɛ me make sure sɛ me pass. Yes. Me ntwa nto so. Amen. Na ɛma no ɛnyɛ hɔ. Jesus. School nie. Sɛ wo kɔkyerɛ sɔhwɛ na wo failure. Examination council for na de osuru tuo kyerɛ wɔn. Wɔn na ayɛ wo. Wɔn ne watamfo. Wɔn na wɔn tirim wɔ dene. Wɔn na ahyehyɛ wo failure ama wo. Ma w'ani ɛnna hɔ. Amen. Jesus. Ɔwɔ ha. Yawaho. Praise him. Hallelujah. Monhwɛ plot wɔ ahodoɔ. 29 years ni. Deɛ me gyina yi. Ɛnsɔhwɛ. Yeah. Minimum no. Wo ana wo yɛ me. Sir. Na me fa ho. There we. Mihyia wa mɛkyɛ Yehowa nhyira wo. Yehowa nka ho. Yeah. Yeah. Monhwɛ allegations. Yes. Ntwato so papa bi. Deɛ wo ne no ɛkɔba ɛnɛ wɔ se wo woyɛ sei. Ɛkyinigye wɔ ho. There we go. Saa sɔhwɛ we menya ntoa na menkɔ ne nko. God forbid bad thing. Amen. Mɛkyerɛ me sɔhwɛ. Jesus. Adenti. Ɛfiri sɛ mepɛ sɛ meduru hɔ. Yeah. Me so mepɛ sɛ meduru akɛsefoɔ mu hɔ. Mepɛ sɛ meduru atitirifoɔ mu hɔ. Mepɛ sɛ meduru adefoɔ mu hɔ. Yes. Mepɛ sɛ meduru abrempɔ mu hɔ. Na me mentwerɛ. Metro. Adam foforɔ ba metwerɛ. Amen. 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 Ɔwɔ ha. And you. Sarah, Elizabeth, Rebecca, Yes. Hannah. Wo utumi di wɔn adeɛ ɛwɔ Ghana ha. Yes. Ma ɔbɔntɔ yi. Amen. Sɛdeɛ awoɔ nti Sarah yɛ krabɛhwɛ. Awoɔ nti Rebecca ada nsoɔ. Awoɔ nti Hannah ayɛ special. Ɛnoa bi na Nyame pɛ sɛ wɔde dom wɔn nso. Yes. Amen. Amen. Mia w'ani natural. Yes. Mia w'ani natural. Yes. Aba bi nyom wɔsɛ deɛ bebree na to wɔn ɛnso wɔamfa n'ano anka asɛmbɔne bia. Enti wɔn nso hwɛ na wanka asɛmbɔne bia. Bon sem kɛseɛ paa. Ɔwɔ ha. Yawaho. Job hwɛ deɛ na ne dwadie duro ne sikasɛm adu. Ne nyinaa mfiri ne nsa. Ifiri ne nsa. Saa na ɛnɛ wo so wodeɛ mfiri wɔn nsa. Na Job deɛ firi ne nsa no ɔyɛ dɛn. Wo so wodeɛ firi wo nsa no
Wo ye den. Yeah. Yeah. Jesus. Oh, You are home. Joseph. No wo bribiti awo na agenfie. Atade astade asombo ehu akwenja beda ho ma no. Etina Joseph na wo ye correct not ahotom awo na agafie. Ewiem sakrai. Adenti Joseph ason da yeda Emma Diana se kire na koye se obeyo brempon na wo brempon wo huna na wa bre na wa pon You. ejo pass. Yes. Owa You are home. Sha Joseph ansa na ne daya no beso ebebe mu no o chiro so sha na wan chiro. Yeah. Jesus. Amino Adolfo Enunti Joseph Prekope Akwenja fefa no wa obi hwa ne so se ntontomo nwe ne anajo no efire ne nsa. Joseph atade se de na wo hwe a o sa akwen eyerai. Joseph de na obedie Joseph brabet na se wanti biem okwamaniem okoyam and that's what Joseph. Adumo. Adam arakwawo. Adumala kwampa. Ye mami ne ho kani ni ana wo mo bani. Ose be na otwe mienu ni na ye wukuada. Wukuada nwumre mami ote onyare ne timpa no. Onkompre ni dase ne ba bia ye ne ya. Wukuada omodidi awia ye bibia wi omo akwakoda. Anajo be dubaako. Mami si wosa sori afrikete so. Prekope osori a ontimi nsori. Ne fa nyina sei stroke asonu mu ache no. Afedi ede beka ho ne se bi odwonso ntentem ah na den e o ma dwese o mo rushing de na hospital ana o se da bi o mo nyina agitu mu se da bi ye ba bi yare enso fidie mu ana de ne bai e ma nyankopon fa na koya so ma ne ho ye dai e to no enti yare ne ye ma ade enche so ti ade chi ne ye yawada ana mo de maami tu ka mu bai o banya asem ketewa nipa mienu kurokura ne ha ontumi nante kyese stroke no prekope ache no nanso na nida so ne se omo bayare ye omo de be wura fidie hu se nyame wa ha na maami so de aba omo de na be wura anti no omo nim se de tie bia adanse no mbaba be dai ababedi etidano na counselor da papa trase papa ba ye omo ko papa ni papa ka kyese omo ko no Yesu moja no no nko fa danse mra na nyame na oje wo ba a wangu no ene wada so tiase Yesu moja kro na me de ma wo ba na onom ye enne ne ho ato no ama yare bia ni ne ho biem no osu kokko no Yesu moja no ne kokko fa dance ye dey ebra na nyame ba ko na maami so mo ka de hye adum nyankopɔ die ne monyam se die papa ka kire om no sa bebepe ebra o mu firi ase ya kɔ no na yare ne kora no na kyese yare ne kora start ye dey e ba fom ɔkɔ no Yesu moja na obi a ne ye kura no ene yare ne nyina se tu ye se memye aya dance ye ahya adum nyankopɔ die ne monyam tisene nyame apagya no a na eso mbegyina bɛka hallelujah e kyerɛ fradi fi abɔfo no adom ne nti amen Hello. Hallelujah. amen Believers all the way Aja. No way nshirao. Na je mesu Yehowa nka ho. Thank you. Aja dia pa na si. Adumo Adomarako. Trone se Yesu se yenye erwade ni edifo nso yenye wonso di amen Amen. Yesu mra na papa no a na kwa yare no wase erwade kasa na wako ho mako ho bayende papa kasa ai ma ba wa nyame ayandom ene adanse papa se yamfa yankonfa mra no ena yegina ha yede aba no enti oyare nansa anda me hu se ne ho ato no oto fam no duba ko
na on the 5th October ya sorry ya kwakoda ebe odu ba ko maame no ose ne nsa ontime maso ne nan ontime maso afena sebio na wa sha se o man ho na okogu nsuo afi wontime so ade se me man so me nso mentime esa me frɛ me bai na edan asoye mu ne kakra na otime akogu ho nsuo na me ya dom ye kai se papa wo ho papa hwɛ me ba ne pen e ba ye na me ya dom ama ne ho nso atɔ no onya ne fa ho die nti adanse ye de ba Nyankopɔn ahye nyame numonyam amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sir, adofo mama ye nyina nhwe. Epacho konum Yesu moje di nasai. Epacho nansa. Amen. Nya nansa. Sir. Nyame aja nyame oba nyame onkokoro nya nansa. Nansa. Yesu gusale nya nansa. Ensa. Onom de di kan honam de tosu mi no hoho de tosu mi no won krabia. Ensa. De tosu enan no nya Sanjirani. Owaha. Another. Eno. Afe. Ye match kakra ni enhwe difference e wom. Oya. Amen. Jesus. Oya. Hallelujah. Oya. Yeni. Amen. Yes. Yeni. Sir. Na unto me nya dai. Na me to be mama nsa so. Na unto me ma so. Na wetu nine. Amen. Efa na nyefe. Sir. When Jesus some. Amen. Amen. Kasa ni muda ho. Muda ho. Yeah, na why perfectly healed. Sir. Simple as that. Papa ne said me ma me nsa so. Me bomba man. Me ka asem ne keke. Jesus. The way. Yes. Nyame nchiramo. Amen. Nyame nkamo. Yes. Koso afra adansidie ntamen. Na namos no bia hunu Yesu. Na nokora wa yete na asem. Amen. Eja nyankwada we mfa nyamesom ne kase no nensan mmerew. Na we no moboa wogidi ni ama wogidie no eye kase. Yes. Na kakra wa hunu ensan kejangumu na mawo. Yo wensramo. Welcome. Emi kase amawo. Amen. Bye bye. We no nyina bas